Hallelujah, hallelujah. Amen. Yada osoro ni asase wura Israel Nyankopon Elohim Yawase. Amen. Obambo ni ahweso pa wode adom yema enne ato yasomwe mu na asenka ne din. Amen. Adofo mo somfo apostle OKOH AGYEMANG. Yes. Enne so mesani mu ade ahie mu. Ye be che obo ade ya we Nsam. No prayer. Me patcho bomode na pe open no ubu. Yes. Na quotation to fam pe no acho. No prayer. Iwia no abachire. Yes. Na udie wo nu afa. Sanse ye chicha betia ne cha no no. No prayer. Me dey me di bia kan we me see ye cha so ni edi. Ye media no. Ai. Ye di Oba de wo ye mo. Amen. Ye di sunane san no. Di ade achi ade san nyina no. Na wo ben wo da na so nim. Ne ne wadom ne no nkwaje edi. Amen. Ene wi anwa so. Yes. Topic e ba na mu odu. Mu odu. Mwapi. Ono for topic ni say. Hwe na wo Nyansa anye wo Nsam. Kena Nyansa ikura wo no Angye wo Nsam. Wow. Odofo se Nyansa je wo Nsam a kan kwasi asamo Eno de. Hey. udi agini samo Eno de. Nyansa obiara wo bi. Okay. Aponche yeden Obi. odwan yeden Obi. Okrama yeden Obi. Entontom yeden Obi. Anani bi ka obi sa entontom ni Nyansa onim Nyansa nka adeti na entontom osiban wo ohwehwe nipa so obanum osiban wo onom ban Debbie. On carbon. onka wo onka grass Debbie. but na dwen chance wo meka nipa Yes. abodie biara Nyankopon boy biara no o Nyansa Yes. ni ma meka chiro play Wow. na mo hwe na wo Nyansa na anye dai anye wo Nsam Enu ni nkomo no. so Nyansa je wo Nsam a ade biara ni wa wiase ye wo behunu se wo fam no se obi ka papa chiro kro na wo fam no wani so no wo die no wo bu die no chen obi a so beti do OKOH AGYEMANG kan ase de a aniyema Bible ne nkasa Yes. na Nyansa wo Nyankopon de ma yen no de ye kura ye wo awom de wo ho de de awowo. Okay. Anya wo ba ko nso a no ye academic knowledge bia eno ko fa free school. Hwe ne no so amu nkama mfa de Onyankopon de ama no so. Edi awom de no nko. Inheritance knowledge. Ya, awom de no nko. Ane ye wo de okosua no school. Academic knowledge. Okay. Edi awom de efie. Fi Nyansa. But wo Nyankopon de nko. Yes. Okay. Edi se wo Nyankopon de na mbeka wo Nyansa no ho a. Udi agimisam. Wow. Yes. I'm telling you. Wow. Edi so biara kasa ni Nyansa wo no. Wo de born one bra wo bra osuro dia ne nka ho a. Odofo ebeje wo Nsam. Yes. Osuro dia no. The creator no. Adiam ode maye no. Hwe ba men kasa min kira wo. Okay. Hwe na wo akola. Akola bi enu a wo no a. Sabem praduansa. Ne bosu mienu miensa ne nan. Ubu brodo sha ne nsa. Onfa nsha de to. Debbie. Canon. Onfa nkwa dachi. Debbie. Nyansa ne chance on ye de koya no. Ya no. Na mum ni dia no so ode fan ode strasa na no ho. Okay. Fankone ton. Enso sabre no akola no. Ye be kaso odim dansa. Akansem. Edi se Nyansa ye de wo no. Se no an oni paso de be bon bra wo bra Nyankopon de ne nka ho. Dia. Enne hu nya so obi tete ne ba. Wow. Ni ehia batete ye. Jano no mo ne bra. Okay. On fa Nyansa nanti sa. Jano on fa Nyansa ne nante sa wo be bo wa. Wakansem. Edi hwe na wo Nyansa wo ekura wo na Angye wo Nsam no wante OKOH AGYEMANG sia obekasa asoma meka nkwasi asam. But ye ni ye pa. Ye woni bebebre wo wiase wo Nyansa e dai agye wo Nsam. Wow. So what you preaching here? Edi engwa wi do wo Nyansa. Do wo Nyansa no eye greater no. Yes. Edi oni die no de betetewo. Ana wo odi aidan odi abo wo die no ho bra. It will get the book of Romans 16. Yeah, the Bible. Romans 16. Aye. Me part of verse 27. Romans 16:27. Wonyankopon no nyansafo kro. Me na me sure Bible no. Debbie. Me your printing press. Debbie. Was Wonyankopon na head. Wonyansafo kro. Wonyankopon na head. Wonyansafo kro.
ye Wow. won Yankopon no ye nyansa for kro Yes. nyansa nyina mura Wow. ono ye nyansa for baako pe Yes. enti ono nyansa for baako po dim nyansa che wo bia de a me penyansa ho ancha na se me kwaje Ono a enti se me nyansa kura me no hwan je na metimi de aka ho a metimi de abobra Onyankopon. very good. So when you go pon nyansa nyina mu baako on nyansa yes nyina no na nyansa mu nyina wura no no yeah. oya wura mu wura do no nkuto ono ye nyansa bo akwa no no Yes. it is okay babu na tie babu e Was Onyankopon no nyansa for kro. Onyankopon no ye nyansa fo kro Ono na numonyam emfa Yesu Kristo so ono na Canada. nyam fo ya gye nkwa Messiah so en Canada obade na sinka odin Amen. aye yem fa do ba ya so Messiah so na nkan Amen. nyansa ono ye nyansa fo Yes. nyansa mu dan ba ko pe Demufia. odamu fuya edi se mi hia nyansa a edi aka mi wiase nyansa no ho a age se mi nya free ni nchen Yes. edi ye entete Yes. edi se obi adi nyansa baba ne brade a eni wo tie me na eni mentete wo ba ja no nante Yes. tini se chirabofra kwanya onfa so nyi a wamfiri ho chirabofra kwanya wamfa so no nyini a wamfiri Proverbs 22 verse 6. also Chira abofra kwanya on I fa so. say chirabofra kwanya January when did I didn't want to say jabofra Yeah. no mfiri nyansa nante chirabofra kwanya nyansa no wo January yo eno no I know stomach direction Okay. say ni control na ni tete na ni rules a oye de ope Yes. the cry no it was so dear no na ebeka ho a na ma direction Yes. no wa ball brace die ye ball your ball wo no ehwehwe nya ye wo hwehwe Okay. na si wiye oba de hu mobo Amen. onfa ne senka ho Amen. bra wonyansa ne kira wo san wensa sai wonyansa ne kira wo san pen ye masam wonyansa ne kira wo san gwapo wonyansa ne kira wo san bokro no wonyansa ne kira wo san wow iti nyansa no hallelujah Amen. so wutie me na wani mra wo so Yes. so what trade village pen ya yama hu aponche wa fa patada o Be onim. Ohu da. uka se di pankwa na fa patada There be. Ponche na ni ati. aponche de ni ati otimi firi nyanyama so Yes. firi ba nwa so si apata no owe buro no owe buro no owe buro Yes. oba de hu ye mo Amen. o man ti ase mra Amen. nyansa ben na wonu mu eche se eburo we ye to fam ansa obe hu nyansa awe but hu nyansa se me twimu tan na de beto fam da ese me to na top Yes. oba de ni epro fam aye Amen. enwo samra Amen. bodam for obi bodam a ni nyansa no ewo Yes. but eko high Yes. Okona nim. akona ni upgrade ni dia no edi obodamfo bi buru nyonko bodamfo se onim nyansa che no wo de abodamfo mi nu Okay. ba ko aso ne ma gunu kuntan enyema soso ne die pese bi bag tantan bi asensan no ho ni mura bobbo no ho bobbo no bo ana bodam ni ba ko so miti ono bodam ni no a wasesa ne ma so ano ana onu hunu se wasesa ne ma so ano no ono na twenchen se ono ne dam no eye low echa akwa no ti de pifi na no asa ai akwa esu die serious pa o say na do no wasesa ne magu no so wate asam na akwa ne kai no so my brother cry won't cry wey bodam fo na ekasa Bodam for nyansa no. ni nyansa wan ono paso a kire ze ni we die ni o se ei akwa die fi serious pa o ono bodam o ono ka kire nyonko no aso sane ma so ne se ni die ni serious sa ono so ate asam no kai no se cry your own cry bodam fo ti me reply nyonko o nyansa Yeah. but nyansa no won se damne direction na amano no e ho no nam sese o ya ti preach na se dia etina me se hwe na nyansa na anya dan anye won sam Onyankopon no nyansa for kro. Onyankopon no nyansa fo kro
Ona animonyam for Yesu ono Christo so. animonyam for yagye nkwa Messiah so Canada. enka no ono ye nyansafo kro Yes. so ye nyansafo kro dia James 1 verses number 5 the Bible James 1:5. edi Nyankopɔn kasa ni Bible ne se men kasa Nyansa efri Nyankopɔn. nyansa efri Nyankopɔn creator no Etifia sam no. oti asam no o kasa na kyerɛ wa Se eka obi nyansa. me na me kyerɛ Bible no Dabi. me ye printing press Dabi. wo se eka obi nyansa O muso Nyankopɔn me a. pa kyɛw ti o nyansa be na aka obi so obi a wo nyansa eti nyansa be na aka obi sabre nyansa be na aka obi sabre wo se eka obi nyansa O muso Nyankopɔn a. wo mi se Nyankopɔn no a O ma ni panyina ade akwa. adentia ono ye nyansa mu nyina ba akopɛ Yes. nyansa mu wura no no Yes. etu ono na kobisa no no ma obi na fa ka wo dia na fa bobra Yes. nyansa be je won sam Oba dia wo yamabo Amen. si ebe wiase ene wo Nyankopɔn biara ni wiase ene Nyankopɔn biara ma wiase da ya nya de pe ba ya anti patcho wan na tro se emokro no Okay. wan na tro se eni awu wan na ka sa asem no it is a created bi na am a warning am a commandment say ye mokro no ye eni awu dia na ka chem se wo nyansa tro se emokro no a eti wan kan ka woni nyansa bi sa Dabi. It's a point. Preach on. It's a point. One can ni nyansa bi sa if so okay the book of Romans 7:7 Romans tie 7:7 no. ka Bible nyam Was it here for you? Oti ntia fa mi meka se wo so baka fa emra ne ye boni ana David Nemo se nyemra no na ntia. sa nkanya mra nsem du a Anka menim boni. anka yenim boni Se mra na nka se. se mra ne yan tro mu se emwani mra dia Anka menim akono. anka yenim akono wani brem Yes. tie to aso e Was na boni na mra no so. edi boni the Bible person o kire se emra no ena ka bibi kire se enwia Nukre. eniawu Yes. nsan wadia Yes. mokro no Yes. ena ma wo benya nyansa wo ho Nukre. edi nyansa no hallelujah Amen. ehia ntete ye Yes. ehia kwankyerɛ Oh, yes. na ati bi di abɔbra Yes. eti sɛ mimi se mimi di mi ma ba wiase na mi wiase me ba ye no me de minim sɛ ma twe chance ye mokro no oboa wa so nko bi anka nka woni Unim. nka woni Dabi. enti hwɛ ne wo nyansa na nye wo nsam Yes. agye wo nsam a oka bususam Oh, yes. oka nkwasi asam Eniye. oba de fere senka Amen. wanya bedi nyamna sam a be wie kire no de onyansa na kire wan no to get the book of Proverbs 14:12 at the Bible Proverbs chapter 14. verse 12 Verse number 12. what's it say Was ekwan bi wo ho a. asi ya kwa bi wo ho a Etini woni pen so. etini woni pani so Nes na wie yes na wie ye no Ayo wa kwan. ayo wa kwan nti when ye etini wa kwan na etini wo wani so no ba bia do kwan na bia na woni ba bia do oba de hu mabo Amen. hwe na onyansa anyo nsam Yes. hwe na onyansa ekura wo anyo nsam Anyo nsam. agye wo nsam a oba mabo Hey. because we can the book of verse Romans chapter 1 verse 22 the Bible Romans chapter 1. Bible kasa kyerɛ Verse number 22. wọ́n sẹ́ mi nkasa yi Wasi wa ye nyansafo. ɛnna obi tiri bie na ne sɛ onim nyansa Wadane nkwasia. ɛnso hwɛ n'anum nsɛm ne nsɛm yɛ pie fi n'anum ba wɔyɛ kwasia paa Yes. hwɛ n'anum nsɛm a ebi nya bɔdanfo ka kyerɛ ne nyɔnko yi Yeah. akoe die yɛ serious paa o wɔn nso sɛ cry won't cry ɛnso saa nkurɔfoɔ wɔ mu nyinaa yɛ ntoro mu bɛdwam da Yes. Waso ye nyansafo. ɛnna obi adwe nkyɛn sɛ onim nyansa nti ɔde ɛno na ɛbɔ bra Nenso wadane nkwasia. yanso bo se wa letter no na ne nsɛm na wɔka no ɛne anamɔ na wɔtu no ɛkyɛ ne sɛ Bible sɛ sɛ ɔyɛ kwasia Osankafo 10:13. kwasia na mo nto no wɔtu ade nto ɔsɛnkafo 10:13 sɛ If the nanum asam fiti sɛ asia. ɔnum asɛm fiti asɛ obɛtumi aka asɛm bi Ɛyɛ- wosi asɛm no a ɛyɛ nkwasi asɛm. wobɛsɛ asɛm akɔyi ka yi wɔsɛ ɔde nyansa so wɔka nkwasi asɛm Yeah. Na ne kasa bi ye no. wopɛ sɛ bia wotie na nka akɔnya conclusion ne yie na nka wotumi di answers a na nka na mefɛ na mahu sɛ ɔbɛde statement no na ta bɛhu sɛ statement na ɔbɛde ba no Ɛyɛ dambo pɔne. sɛ fɛdi akoa no nyɛ nkwasi asɛm na wɔdi wabɔ dam ankasa Damn. wabɔ dam Yeah. wabɔ dam enti mu w'ani mmra ho so na wonyansa ekura no anyɛ wo nsam Yes. mɛhwɛ when one nkɔfa school nyansa mɛsɛe ɔsoro nyansa Dabi da. Don't try. when one fɛ wiase nyansa amɛkɔndɛm Don't ɔsoro nyansa Dabi. na nyansa yɛde bɔ bra no sɛ onyankopɔn nim a wontimi mmɔ da Dabi. I'm telling you nkɔfɔ deɛ hwɛ ɛsi obi yɛ no nkyɛ sɛ onim nyansa Dabi. Dabi da. ɛne sɛ nea ka yɛbɛbɔ akorɔmfo aba so Ɛno deɛ. yɛbɛbɔ ɔma ɔmo yɛ frosters aba so Yeah. because nyansa kyerɛ ne sɛ ɔmu no nyɔnko ɛna mpa so ɔde abu no nyɔnko ɔde n'adwe na abiti obi Ayɛ yie. ɛna ɔde ayɛ yie enti ɛyɛ papa Dabi.
India ya papa. What did not be a bit you be no dia India ya papa. Oba dia hu yamabo. Amen. Obi tu kokro no boko dia wu. No kokum nipa. Ni nyansa na chane so wonwuri wo. Na onko fio, odu fio na nipa no sene sika no amfa sika na ma no montu onko no. Nyansa we ye papa. Debi. Nyansa mo je hwie wo mu na kudie wo mu eye papa. Debi. Mesra wo bebrebe wani mna so hwe na nyansa na ekura wo no anye wo nsam. Bidia yaji. Hwe na nyansa na anye wo nsam. Na ji wo nsam abaye mobo because what can the book of the friends saying can quotation me 1 Corinthians 1 verses number 18. Who read in English number verse number 18. Every say Bible said what should I say? Ya tuna to say me say nyansafo nyansa. Onyankopon so obeseye enyansafo den. Nyansa. Obeseye nyansafo nyansa. Me ma nim difo nim de ayokwa. No bebe nim difo nyansa nim de ayokwa. Verse 20 no. Obeseye nyansafo enti nyansa ben ne Nyankopon obeseye ni. Eye wiase nyansa. Yes. Ye de bokro ye di ewuo. Ye mfa mmobra pa. Yes. Anu obeseye no. Nyansa bia na nyansa ho. Dabi. Verse 20 no. Ti obo ankofo no kase odi nyansa, obi amfa nyansa mmobra. Wan ya obeti o. Yes. Because obi nyansa nche so omro. We ne den oba bra say. Asay. Later no be say ni nyansa na kire ne sa no na di na wu. Yes. Obi die na kopia fiase. Nyansa dudu onti. Wiase nyansa dudu onti. Aje ne nsam. Obi so dia da ne kasa tenten. Odofo wutie bi etu kan Bible no ate wo se den wo se na enyansafo nyansa wo he nyansa wo he twerefo wo he wo he wiase akyinjifo wo he wiase akyinjifo wo mu nyansa no mo wo he onyankopon na ne wiase nyansa kwase asem ana na wiase nyansa watetwi no eti nyansa ben ne kura wo a wo bo ho nsamra ne eye wiase nyansa wo nyansa emfo fili creator na nu masem biara no eye nkwase nyansa. Yes. Nyansa enchire se obi na de wo ba wiase nyansa enchire wo ba bia wo fire ni ba bia wo kro no hallelujah oba de mfa ne sanka enye nyansa fi soro oba de mfa ne sanka what kind the book of Romans chapter 12 can when English man okay 1 Corinthians 1:19 yeah it says as the scripture says I will destroy human wisdom. I will destroy what? Human wisdom and discard their most brilliant ideas. So where does this leave the philosophers? Where are the scholars? And the world's brilliant debaters? Where are they? God has made them all look foolish. Yes. I will create an enemy. Yes. Amen. Romans 12. 3 verse 3 menam adomo odiadom meso Paul na kasa no Paul kasa kire say wonam adomo a greater ne dia den adom meso enye ono ane dia obi na dia adom no so amfa kan nyansa na brabo ho mo kasa na men me ka kire mu bia say ye ka kire tiefu atie mi nyi wa mutie mu amohwe mi nyina muntie aye wonwene ntina de se so odwene men ntina de se so ye den wodwen tra pe ubeto fide mu nyansa be den ebeje wonsam men win tra de say we dey wodwene na nipa bi dwene atra de say o mo dwene de bia nyansa no edi bi mu kono no wodwene atra de say we dey one kasa check your life one bra ba wie men win tra de say wodwene na momu no dwene eni da ho dwene de ba dwene eni da ho dwene eni da ho dwene men win tra de say wodwene wow they are doing the measures ahead there don't cross the border you now dream try the so junior I that say e be di wawuo and I said you be kwakye ba be ye nyina yes wow the young boy so did not come you I just so be dim panyimfo atam and I so be kansa mu emfa kwel the dim panyi atam am ye dia dia atam ama akosi creator no so oh Wajia said yes, what drinking? Yes. What drink trad yes, or drink dear, or penny be two for our own father. If you go palm my warning with the book of Proverbs, chapter 23, verse 9, who did 23 verse 9? Was a man can walk was yes, Bible said a banisa wounds will be a quasia, and how was Aquas and Casangunasum and Cocasan Quasiasum, or Bebu, Casamuni with the money with Tiana, I'm sure Babu, Casamuni with Diana Quasia, or Babun and Quasias, Babun and Mutia, Tian Nicoyan to Quasiaf. Put you from father. The be
o kasa papa na o kanyansa wo mu kira no onu buridan enimtia obu kasa papa nyansa kasa no obu na enimtia wow god de na dwencha no eno na odi a kire oba de mfa ne senka amen wo mi akoma omo ni so ntem amen ene wa dom le ene no kwaje ye the book of proverbs ye proverbs ya o de kan je we ma mi hwa de bo friends First Thessalonians chapter 2 verse 3. First Thessalonians chapter 2 verse 3. Verse 3. Ose men ka say. Yan efutu sam no. Eti efutu sam a na me di me wiase afa na nyina say hwe de wunyansa ekura wo na anye den anye wo nsam. E kire say ye den. Bi e kire wo no. Say baby a eso okoni. Ah bra sister. A young girl. The wunyansa kire say shesha short skirt we. Wa yanim. Wa ho. Fahuma mema de onyansa kire no bonu wasum nwotwe de onyansa ne kire no anhwe ba bia wa boru asama ne sensan de onyansa kire no kono yemfa de yenyi koda woni yenwani ntoni yenyi nyamba foforo nhya wo sagira mu ani onyansa de kire ni ti weya no di weya we also we life death yes any life na ubo no ubo oba de mani senka ubo ade na wo ye we da wo se yesi binim de ade so de sa de amuri shamani no eyelashes yes eyelashes so de yo what down ye de ye wi ani de ade so se super good ye de so de be so woni se ko oso maame na yo o papa na yo so ko da we nyo maame na da daddy ina mudi wiase ne ko onyansa no hwe na anye wonsam o ye futu sam no ye de mamo no emfri nada o anefi na ye ntwu nkofim but obi nyansa betwu akofim yes chokunku wentwi ni pa nkofim dabi babu obeti mama na obi betimi ada your slave obeti ma set you free yes eti baby awo ko na ehia so obedwiro se ha beboa me ana ha moa me akansam every film eti yanko pasam no entwi ni pa nkofim nem na enam insisie so ko nem se do nyanko pa abuyesi afata nem wo nyanko po buye de e kan se afata e be bo obi nko ade a so odi asempa na se yansa asempa na mayen asempa no e na wo de guard wo nyansa no yes yeti ye kasa no eti si ye kansa mu kyerem wo baabu ni mu a enye si e be so ni pe ni ti ye be kasa nem onyanko po so akoma po wa dai o so akoma hwe no odo ne ye so nani ono ye so nani ti ye kana sama che wiase nyina na wiase fu ati asem no ehun se no mabo mo brafa yes yeti ye kan ade fe sam da eti ye mpese be preach ade fe sam se de munim no se de mu amunim dada no yemfa asem bia anya de brekata so ya emme bata bibi ho onyanko po ye nansi ni no di adanse ye hwehwe se ye be ni penman wonyam ye be ni penman wonyam efri mu nchan se free di person de bia ni pa no ko na ho de pese ya kasa ko dabi da ni akoso ni pa nani dabi ye kan ye be ni pa no e be twine free bonim yes me se boni obi tim a wono anim se de otim no emwa no ana fuso wo di boni nya no fuso bani je wo dabi obo na ni nye de opeso ofrim ye betima setting ye nyankopon wisdom o nyankopon asam the word of god yes the setting dependent free akasamu to ba de mfa ne senka amen wo mi adwene ni amen it is one twe ni a onyansa na ebeje wo nsam kwa de chiwo se ye bia na abayo de a ebeje wo nsam papa huni se wo ba bia wo kɔ ni ba bia wo nya dai huni se wo de wo kan de wo nya dai huni se wo de wo dwen de wo nya dai huni se wo de wo tieni de wo nya dai wo huni we na ase ni nyansa chen se me ye se dia wo nyansa ne beje wo nsam yes ibredi aje toni mu a so amma yankopon control nyansa ma wo na wa ji se wo na be ye ka se yankopon be control nyansa be ka ko wie se the word of god yes samno because a young one could be ni bonnet dabi could be nim dia no any other guide you yes now when you self control you control life nyansa ni dia we see the road o asphalt no speed o konye easy so when you go pon nyasam and guide no a obeto topoto rough yes once a brand nyansa bi chere say oni obi nia oni obi enansa ni nua na eti nyansa de chere no to afa obi ni nua obi nyansa chere se oni ne yire nansa ne na senya dai enna
This a procon or free Yankopa man one is a new nearby na. A bed one's wife from Zwa. Nyansa no the team. The door batinos, hey, Miss my bonnet. Yes. Nyansa be a chain, Nyansa and Abba. Ebeman warning. Yes. Hallelujah. Amen. San Nyansa na wapono. Wapo. The Mama warning. And I'll say, no, here no work with him. Open liberty. Oba de hu yamabo. Amen. Opinion such and say, Omo wim. Any. To kono acheche ne bonano a eche na nkato obetimi cheche wi se wo mafun mesina no maso mi wajam se kumo ohia nani alabalaba so achire bia wa mini kosua ohia bre wa krofo sa young girl no koya ble walai Nyansa chene no ono tibi frabre wa se ra wo koy ohun ni classmate bos wa shia elem bos ojina ma ra wo koy off me, me. Now, Nambo cry me ba me catch the crown on chow penny. And then ranty a mobbing cry. Una nabre wa me jina who frame me ma ababawa. Una abrewa, Mimi Musao. And then ranty a mobbing. Una abrewa, Zami. For what's some free me so called. Mammy. Take you why. Amabumfu. Yeah, not to wabble. Which a young girl. The name is Sissy and Happy and Kabi Kutua. This how met my trenama. And Quasia Dioy. What trouble was this? What's a street? What trouble was this? Obadi and Vanessa. Amen. When it's on toe. Amen. Nyansa bang the crowd. And I knew some. Yes. I shall say a day. One when your mouse was Nyansa never join some. Yes. Baby, push you a woodano. But it can't watch some letano. Or be all sending Nyansa or only using Yanko Nyansa or Paya steady or quality in Bessinetchi. Now, not a son. Oh, wow. Say, I didn't teach you. There's only two said that could be no. Said yes, so about them. Was a dam of fear no to us, man, somebody out to it. Me and Fana Badam Zemo, who's about them, but in some PF in a side, until me throughout. Until you throughout. To the Nyansa to be pure yet. To be so a Jimmy and Swide, not better. Let him. Obadi hu mobo. Amen. Hwe na unyanse kura na anya dai. Anya Nsam. The bidda. Obadi emfa sanka. Amen. Yanko Proverbs. Yes. Chapter 2. Verse 2. Verse 6. I Proverbs 2:6. Everybody know me Nyansa. Me na mcho Bible no. Dabi. Me a printing press. Dabi. O se wan na me Nyansa. Everybody. Obadi Yahweh. No. The creator no. Yes. Hey, ono me Nyansa. Yes. And Nyansa ye de we na efri. And not just what person what you say, your case will be a bobra pa. Yahweh Nyansa no ebe kawdi enwa ana beti mi dia de pa. Amana mak anya bra obi abosisi fie ne yaka wanse no. Do bobra bra kronkron tren yi wom. Yes. Na nkwa wom. Yeah. Nenya so bi si dan obi asisi fie o asisi agba bie and friends saying companies na just wo Nyansa. Na wini mu nyame a o kan Bible na Bible be ka some Jeremiah che say mo bi nhyehyɛ no ho yes awon nsa niam no ho wo anu na wo hu ni sa hu say we do odi Nyansa that be don't go there my dear brother. Jeremiah chapter 9 verse 23 several de ko post say wo ba de ya wa asie ni emo Nyansafo hyehyɛ emo Nyansafo no nhyehyɛ no ho awon Nyansa ohudinfo so ɔhyehyɛ no na ho wo bi odi na ho odi ne bo wa pompe machu manatre odi danka odi bo apu hwe Bible no what the force hyehyɛ no ho what the force hwe no hyehyɛ no ho awon na ade ho ye hu na mo bi hyehyɛ no ho we mu na obi hyehyɛ no ho so ni mo de se woni de wo hu me so wo hu creator se me ne Awurade a Nyansa creator no nka ho bia no aye kwasiasam yes kwasi Nyansa yes so woni mu no Nyansa no kyerɛ se wonim se obi na bɔ wo ɛna ye Nyansa fi soro yes Nyansa ugidi se ye wo creator nene Nyansa okay obadi em na ya blabom amen Nyansa be ne kura wo hwe na anye wo nsam o agye wo nsam a agye wo se wa wie ye nkoye feda dabi
Oba de hu yamabo. Amen. To ka Bible no a Bible ni Nyansa Nyankopon de ma mani pa de bobra eye Nyansa esuro creator no esuro creator no yes agini so obi na bo no agini so agidi sa onde ne ho yes Sanyansa na yesuro Nyansa Yes. Bible na Bible no nko Proverbs 2 verse 1 says down. Was it ever no manyansa? wo Nyankopon na Nyansa Na nimu na inimdia ne tiase free ba. me na me tro Bible no was je num na de ania ba Inimdia. enimdia Ene tiase free ba. tiase free adan na wo pu Nyankopon num asam a hallelujah Amen. unim de me kwakwa wie wo san ebe wie wi yes ensa Yes. epo Yes. krono Yes. awudie Yes. ashawo Yes. ne abusu sam Yes. de be wie wa no Yes. de be wie wa no Nukrem. Shababu na menko Na nimu na inimdia ne tiase free ba. Nyankopon twedi ampo num nsam no a oni patie no ena mani panimdie Ene tiase. ena ntiase Verse 7. ko Okra nyansa hunu matemfo. Bible say wonu na kura nyansa hunu Ema temfo. okura nyansa hunu matenfo Yes. okura nyansa hunu amatenfo Yes. enyo obia Oya chama wo mo na ye pepepe. chama wono ye dan Wonam pepepe. wonam pepepepe na kwanso Yes. ye cham kwa Verse 8. osi nka say So obe kari atemu kwan. obekari woni power de an Atemu atemu kwam kwa No ahwe na hotefo kwan so. no ahwe na wotemfo kwanso Verse 9. kwa Ono na obemu ohuru tenene. Bible ne nkasa osi onyankopon ne benipa bonyansa wo bra papa no amodi abo babotrene Eni atemu. na watinya kwati atemu Eni ade etene. ene eya de etene Eni okwan panyina mu. ene na manipa babra bo kwampa nyina mu Verse 10. Bible se me nkasa yi The nyansa bu akuma mu. se nyansa aye the creator no eba wakoma mu a Ne enimdio so kire ne ni. ni de so wo kra mu a Verse 11. love se de an Adwempa be hwa wo so. adwempa be den Ebe hwa wo so. what enti ekita rules and regulations Wow. wa apply a ubejimi Yes. Nsam Preach on. wa apply rules and regulations na wow obeka nkwasi asam okay take it a rules yana the Bible ka Nyansa bu akuma mu a. nyansa ba wakoma mu he's talking about the creator Entiase be bo ho mai. I didn't know sinti ase beba ho ban what was some what nyema biara se prekope unko yare chinyejie Yes. Bible nkasa Was it ebeyi wo free bone kwan mu. you free boni kwam identity no obi si wonu wo nyansa na nyansa na wo no e chene se onyankopɔ bi ani ho and yana sana tedia na Bible fansa sha wona yam ko kan quotation ya yade e with the book of Psalms 14 okay Psalm 14. verse 1 Verse 1. o se de yi Odwodwantwie no wose na kuma mu say. adentira Onyankopɔn bi ni ho. odwodwantwie eno se na kom se nyankopɔ bi ani ho adentira eno odwodwantwie ko kana kom se nyankopɔ bi ani ho odwodwantwie so agim chan kwasea Eno de. kwasi abra pe kwasea ne bra panyi ne odwodwantwie okay ndusu ni nyansa na wunim creator wo ye odwodwantwie Yes. wow etwem kwasi a odwodwantwie kwasea nya waye mena meka kyerɛw Yes. Bible na kasa no eti toa so nyankɔ dia no Me pato Proverbs 2. Proverbs 2 Ya to so a. ɔse deɛ Verse number 12 no. verse 12 Ebeyi wo free bone kwan mu. eti wo nyankopɔ nyansa ne be yiwe free bɔne but na wo nyansa kyerɛ sɛ trabɔne adenti na wo ka kyerɛ nipa sɛ wo di nyansa wo so obi nyiso ne nyansa mfa nante nipa ne yiso ne nyansa nante na sɛ nipa ne boro na nipa ne di agimi sɛm a yɛntu no fo gya no mfa nante yes usi on fani nyansa nante Nyansa kyerɛ sɛ omo. asem ba ɔba de hu yɛ mɔbɔ Amen. gya no mfa nante oh yes na de kyerɛ na no Yes. yɛntu no fo ohia fotuo kra de ne nyansa kyerɛ gya no nkɔ Yes. si ana lusu control kan na lusu control gya no nkɔ nti hu so wuri sɛ obi na control Yes. so tie no a funny rules and regulations nso a Ebeyi wo free bone kwan mu. we free boni kwam Ene odi eti sɛ pa. obi si wo yi so ne nyansa no na kyerɛ no kwan bɔ ne gya no nkɔ Eno de. 24 saying. ɔba de mfa ne sɛ nka Amen. wo mi adwene no mu Amen. Bible kasa Ebeyi wo free bone kwan ebe mu. yi wo free bonim Ene odi pa oka wo nkontomchi sa ho. nyankopɔn nim sɛ yɛwɔ fie nyansa wo nyansa wɔ hɔ Yes. but wɔne sɛm a me control wa wode bɛdi agyimi sɛm yes
obedi echimisam. Yes. Afebulu anibi. Bad yam fan ntiase megu. Amen. Kasana menko. Verse number 13. Verse 13. You free one now with Jack Aquantene. One now where they With Jack Aquantene. Come say obi Nyansa mani Jack Aquantene ekodi nkwasa. Emon konante esum kwan. Me na mtro. Dabi. Me a printing press. Dabi. Quotation mu da opefe. Ubeja trene kwan akonante dey esum kwan mu. Do onam sum kwan no nyesu onim Nyansa o. De Nyansa ne che no an onam o. Verse 14. Verse 14 said there. Omono omani jibone ya hu. E ba de san wani jijan. Bone ya hu. We dey make us we dey akwa we said Nyansa nyene Nsam amuda mo hwe. Okay. Obi bobo na sabin preduasa okoji winning bonus no. O share goal no, mu obi su goal o share. Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh wow! Oh, Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh wow! Oh, Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh wow! Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh wow! Oh, Coutinho has robbed company. Amen. Hallelujah. Amen. Orofo. Se wey Nyankopon asam ni Nyansa amma monie mfiri sati bia we mu a. De Nyansa chere no ano no. Wo bi bobo agi wini bonus no. Oje ne dia ogotam. Agi ni Nsam. Ti we Nyansa no agi ni Nsam. Di say ohia osuru Nyansa. Yes. Ebe chere say bra ade we yenye. Na wa unsunsuanso. Yes. Unsunsuanso bi ni. Okaso obi na betimi control ni dia wa. Nyankopon asem ne control yen. Yes. Ena me say ya antwra ma ye ya. Anko bi enim Dabi. nti akwala ye wo no a onimsa ye de yensa koya no. No. But say one tretre no a odi bedi agimisam. Yes. Tina akwala we ya ye friend unima me kire aba me ka se mi a kire. Ye wa akwala wo tuanifo anu nidi. Ye friend su konoma. Ampa. Ufia su konoma mu a. One started trance no. One started we no. Unimu din. E din asesa. Ye ba betu din den abofra. Kese abo afra mmoa. To na wo maami ni wana so maami si nyema na ode watra na wo we a. Utimi tasem ponchi bi be 93 na dia hye wanum. Na maami di mi record den so be hye wanum. Wa ya 82 dia aka no 1 minute. Akola no abofra no ya bona afra ntu otimi fa aponchi bin de hye na num. De Nyansa chere no ena se kropoto eja ya tue nkwan sinchen na kropoto eja no mu a ono timi kwa no de side dey akosi na ma gidi nkwala be bra hye pen eti we ni yetete no o bra Nyansa eti na we hia ntete ye. Yes. Memfa han show ma. Kasana Bible no yen Second Timothy 3 verse number 15. Se wo firi mo frase. Enim twere kronkron no a. Ebetumi ama wo hu Nyansa. Afa Kristo. Tumi a. Kristo Yesu mu gidie so. Akonkwagyem. Etu free away abofra no mu no wanante wonante a yetumi so akwadwo kofa branch lebra na dimirika kofa chance train ba na di ko soja wo maame ya boy maama na dimirika ko tom wore bra mo na ko to chance utimi ni dynasty a but udino no efa akwada wa ya akwa wo fio wo ya akwada obi asoma akoba bia na akosa na sakola no ko no nya bige otiri nkwa obeba no na so no de ba no anya bia silver no utimi bon ball se kwa ya rubber na basket dia na wamu obeba no ball obedu fiance wa pega. Yes. Oba de hu ya mabo. Amen. Wa ya akwada nti o want tiem ufiri wo pe ufiri akwada pe na ababa dane dai abrantie ababawa abrantie we dubra ye brawa wonya dai wonte
na Bible so be ma warning e the book of advice Ecclesiastes what do baby ye bra wa wontie no ma warning say dey o say dey bofo no wo mnanti brem no ma warning se wani mra ho so na baby what do na ye bra wa wontie no hwe na wonyansa anya dey anya wonsam Ufri mnanti yemu pe wudi ni mnanti gidi no akonyi obi baba na fi wakọ wa ni obi abetra so efe ufri ope obeda ni opani lebra okay adani opani efe do baba ye adwuma ahwe obi baba wow u baba ye adwuma ahwe obi baba wadani opani ubedi pa u ya baba wa wo so ankwa ubuada na fi atu adwuma dene umaba wa brem oba de hu mobo efe ufiri wo pe na oba wo nkokura bom wow adubra ya kura wo oba de mfa ne samra emeka abrabo na ye bono enya wonko ni the first person was step land we so what hen when you agimisam oba de mfa ne sanka o mi adwiri ni na adwiri ni hunu nyansa oba de nyankopon ma nipa de bobra yes takwe wakwa wabura wakwa na nyansa chene se osano pa onkotan bebe no omro no hihim sa etin wenyo no foto to mo eye nsa na e control no na ehim no a ede ni ko hye go ogota no him sa na ko hye ogota wo de mo mi ensa hwe biom na hwe obi bobo no no odi ni winning bonus no wo bi nso so ede nam krom e hye go e wogotam odi ni winning bonus Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh, wow! Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh, wow! Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh, wow! Coutinho has robbed company. Sterling up alongside. Raheem Sterling for Liverpool. He's seen Henderson face to face with Fernandinho. Henderson! Oh, wow! Yeah, that's it. Ejo Nsam say anetio. Yes. She should go rough. She should go gotem. Nti wo tin we ni tin ye na Roberts bi edi kan wo mu nti onya level grand bi to so se ka koye nsu ayi no to mu anka na wie ya den aba hwe na onyansa ikura na anya wonsam amen hwe na onyansa na anya wonsam oba de mfa ne sanka wo mi adwene nim na adwene nti ase mram to quotation nsi 50 but Proverbs 2 no I Proverbs 2 to verse number 10 no nyansa bo wakoma mu nyansa Yahweh, oba wakuma mu a. Nenim de so okra ni. Yes so okra mu a. Verse 12. Verse 12 said there. Ebe you free body kwan. Ebe you free body kwan so. Verse 14. Sanko kita osuru nyansa ya teaching and wa be jidi ni mapa. Enka mma ne masa obi wojidi ni, obi jidi ni obo sa bra we. Ni nyansa age ne nsam ntra. Nso obi wo betini free sa bra ba we mu. Ama we ebetini assetting free. Yes. Amen. Amen. Would you want to do one dance? You say, and no what top bonny beam. I want church be a flower sunity. I'm going to be a bonny beam. Yes. And so first, like a wish no sabon. No, the adjourn someone as a year with them. Cassana obey a baby with one when it's bonny young. One will say, Yanko pass someone a year per free one when it's bonny young. And you say you should Nyansa so but one yaji bonny because when you control be a who be a new. Yes. Because before we catch us, you should Nyansa. We can say, Miss Show Yanko Pontime, the idea is what the man want to say. There is no God. You never did know. Atemo be no. They can say what they. Okay. Jebana no when you have been free. Verse 15, no? Cananga. A be you with one on temple. You free one on temple. Nyansa free soon about moi. A you free Sakwa to be Nyansa crowd one. Nyansa chose the bonnet. There be. I'm not a miserable. Maba miserable. Mayani now. Yes. The Nyansa Onyankopon enim. E Nyansa e frasa asisu. Yes. Kasana menko. Verse 16. Ose dia. E be you oba na Nsam. E be you for oba na e ma nkoto oba bonim. Yes. Nsam. Mo mpra.
oba wo okano kodokosam ama baba wonko di be ma se bo ehuhu di nsam wonko tetew enko tetew atantande so ono won pone baba obrem kwankyerefo baba wa bi di sadie we yachi ya pone baba mu kwankyerefo ne wura firi ne nyankopon wura firi ne nyankopon obo no ba asase so di nkwasi asam ne fie ekoko wom ufie kuma ko wom na wonim na kwan ekwasamanfo atwetwe kwansamanfo atwe akwasamando if you don't I'm telling you yes baby I want na me nya ho atro oba je mfane sanka it will come Bible case in Proverbs chapter 9 verse 10 Bible kasa chapter 9 verse 10 no Nyansa mfiti ase ni radi suro Nyansa mfiti ase ndien radi suro enu onyam suro na okronkoni no hunim die no okronkoni no hunim die enu ni hunumu ena ye hunimu Nyansa mfiti ase ni nyam suro ti wa so Nyansa no ade be me okwa me hu sampa wo Nyansa se usuro nyankopon yes wow me de be me so wo Nyansa so usuro nyankopon wow Nyansa mfiti ase ni nyamsuro yes e Nyansa mfiti ase nyamsuro ni mu dia wonimu Nyansa misi wonimu Nyansa enka wonfra nyansafo na wo Nyansa na kura no ye wiase Nyansa yes Nyansa wo Nyankopon sawom eye Nyansa bonsab na atɔ wa bɔ pa yes obadi amfani sankan wo mi adwene nim omwani so ntew omwani so ntew misi bibi gyegew yes Nyansa mfiti ase ni nyamiso etimi obi so nim Nyansa de be asese ni say wo suro nya hu say there is a creator yes o mami hu say wo suro nyame obi na bo no sa nipa no na de obi ka se nyankopɔ bi ani hode a menyine Nyansa ne nyadan antum menyine Nyansa because you can Proverbs chapter 10 verse 13 the Bible 10:13 Proverbs 10:13 was ehunumufuo den omanum ene wo hunu Nyansa me na metro ye ehunumufuo num ne hunu Nyankopɔn num asam ye de omanum ye hunu Nyansa ne creator no if you don't I'm telling you so be hunu creator no yes 9 verse 11 no kan na me nko Proverbs wa wasi enu na edu enabe dos ede be ma wona dos na wode nkwanfie be kan ye de nkwanfie kan ho verse 12 no verse 12 say den sa hunu Nyansa hunu creator no wa abra bomu a hunu ye den hunu Nyansa hunu fa na sa wudi fa na hunu so ye me ka obedi hu fa wa nkwa na be soa wona asu nim Nyansa o wa ho hunu fa yes wudi fa nso so a wa na be soa kila biala show ne ho be kire no na film na pon kila biala show ne ho be kire no yes oba de mfa ne senka wo mi adwunim look at Proverbs chapter 1 verse number 20 Proverbs chapter 1 verse number 20 verse 20 etifia sam no so be nkasa asode ho asotwe hey Bible ne kasa yanko Nyansa tiam omno no so Nyansa tiam e wo bro no so he's talking about the creator yes o ma wo tene ne e wo mo no tin so Yankopon ne oni e Nyansa me go to the book of Romans 16 yes the amount that ono what tiam wo bro no so afre wo say hey my brother jawi jansa jaya wo yes ja kro no jantan ja busu sam kan na ja busu sam kan yes jansa ne manu yo what tiam fra wo o tiam mo no so Nyansa the creator ne tiam se bia wonam ne moa wo Nyansa ne je wonsam je wonsam je wonsam na la sho ba je wonsam yes and we also o tene ne e wo mo no tin so Nyansa ma ya tene ne e wo mo no tin so o tiam dwabrem wo tiam wo dwabrem kurom kurapura no ye kan ho asam kire nkrofo o kan nsam se ye kan nsam se da bena ko montete kwa da bena montete kwa mo be tete kwa asam akosi mo ba din tete kwa asam akosi na feudifo so feudifo amu di Nyansa creator no few no mo be pe ho feudi da bena mo be di few akosi na nkwasiafo akiri nimde da bena nkwasiafo de ba de akiri nimde omo kiri nimde mo be di sansamfu ye chakodi akosi kwa verse 23 monna ne mo ma me kasa kire ko ponse monna ne ho ma ne kasa kire wate hwe na gwa me ho mama mo be wono no de ma na ja bobra me mo hunu me nsam be mo hunu nsam me na me kire ye dabi Nyansa kita nsam yes nsam ye de bobra eni wutrim dabi dabi this will be chiro wow eni wutrim dabi kita nsam bi eni wutrim yes this usua yes and so usua be sua negative okay sua negative nko okay negative nko negative nko wow usua negative nko adenam there's some penny bibi ayo dabi monna ne mo ma me kasa kire eti mo nan
woman create an kasachere. Memro No be no mama. Memmo Nsam. Memo ni pengu ne nsam. Verse 24. Verse 24 said there. Some friend what coming. Say wo friend na wo coming. Matremensa. Obetremensa. Obi aso mfanya hwe. Tremensa se nipa mra nipa so mfanya hwe. Mutume futuo ni achene. Nyankopɔ futu aba wo nche wapo. Mekasa kyerɛ sɛ mo mpenti. Nyankopɔ kan kwasi asɛm. Nyankopɔ yɛ den. Wakan kwasi asɛm. Hey, kabusu sam. Hwɛ nipa wo se Nyankopɔ akan kwasi asɛm bi wa. Wo akotu baabi. Onti asie nti. O se Nyankopɔ aka den. Wakan kwasi asɛm. O hwɛ busuo o film o se Nyankopɔ kan kwasi asɛm. Ya. Semako. Busuo ya se. Busuo mo ya. Oba di hu mobo. Amen. On fa ne senkam. Amen. Ya di atem di die sa. Ndi Nyansa le kyerɛ yɛ no. There is no creator. Yɛn fa ne sa ya gye atum. Arewo. Ade na yɛn fa banki dua ntwitwe wo sen. Okay. Okura wo se wo ho. Oba de yɛn fa ne senkam. Amen. Kasa na me nkɔ. Mutume futuo ni achene. Watu Nyankopɔn afutu atwene. Mekasa kyerɛ na mo Me mpɛ. kasa kyerɛ nipa so wo mo mpɛ. Me so mesrɛ mo. Onyankopɔn so ɔtetew. Ɔn so onim sɛ nipa wa wie yɛ. Yeah. Awie yɛ. Awie yɛ. Akwabra kwedu. Ezia na wa abra entimini. Awie yɛ. Nyame mre na so misumi wo Ezia na wa. Me say da wa wie baba no. Anja wa adwo. Mesrɛ mo. Wo so basiri wo. Awo mama niam. Na dey wo so no I ready so. Oni hu time baby. Oni hu time. Ma hopo pon baba no. Nyansa ne kyerɛ wo sɛ yes yeah. Sister. Ano ya no. De onyansa kyerɛ wo no. Sɛ di mpanyifo atem. Abrante de onyansa kyerɛ wo no. Wano yabe de onyansa kyerɛ wo no. Bra. Onyansa kyerɛ wo sɛ nom tremo. Na sɛ hwɛ sɛ wo sɛ nyansa no edu pempenso bia na gye nsam na uti mfu kwa wo. Oh. Okay. Unsefu. Wow. But you say fu wu. Ntempa no adwe na kyerɛ sɛ my rasta. Because adaje awu ni nti. Okay. No one me. You no prepare so kwaya rasta. Okay. Ane de wonu oni adaje nti no. No apetu krofo ye bitu apetu adaje woni. Any time. Okay. Ti rasta na why nti so no. Why wana bodwe no. Wasa ye motuam. Why abogise sa ye motuam se. Na motuam sa ba unya trum sa ne aye asese. Ubenya. We need time. If you want any atetekwa. Oto. Nyansa fisunu enkyerɛ sa Da bi. Mesrɛ mo mama niam. Ɔso bɛsere wa maniam. Ma hopo pon ba beyi mo hi. Amopopo bi tetaw. Meyi mo hi. Amopopo bi tetaw. Meyi mo hi. No beyi wa hi. Ma hopo po beba sa plan na. You was there is no creator no. Minim that be a wajina sabri. But Sani Pano, so we be a movie as but Obon Sam you also. Well, Nyansa, there is no God. When you go poppy, but Bonsam dear. Oh, Ojinana Mudi. Nyansa, me say, yeah, I could be our bottom one. One bottom. And I was started to talk war. And yaba. Mama su kwa tu yanko for dodgy. Obi antiano. Ni don't go bottom for nebetiano. Say, hey, my brother, Jado channel. I bought them 20 years. You and two border. Who bought them Nancy started to talk one in here. Masa Jai. Ni don't go bottom for Netiano. Do you mean Nyansa Netians and Grofo? Say, you're on Tessa one of Betiano. Because Nyansa ni kawamfa. Now, for you, the Proverbs 23:9, yes. Can hope unity. When Nyansa ni kawamfa. Pasona mengo. Enkase engu okwasia asu. Babu se nkase engu okwasia asu. Obebu ukasa mu nimdia no enimtia. Obebu ukasa mu nimdia me den. Enimtia. On father. Etije so ne nyonko kwasia na beka sa akire no. Yes. Nyansa classmate. Ne Nyansa mu classmate. Ne betimi atu no fu. Amen. Was he about them 20 something years? One to bonya bad and so our system. Oh, bodam and saying, what to bo Ninia. What them bear 20 something years? Our system want to bonya bad. Cool. Oh,
bodam na nsen ya ototo bo ni aba Amen. What can Proverbs 28:7 Bible? Proverbs chapter 28. Verse number 7. Verse number 7. I said, the obumrano. The obumrano. Or your obenyansafo. Or your benyansafo. Or your benyansafo. The obumrano. Or your benyansafo. Who said a law be or your benyansafo. Na do ono ahohwifo bo. Na do nya ahohwifo bo brano. Wo senaja eniwu papa bregu pa. Wonim difo pa wakosue school Nyansa. Anka di wo soro Nyansa ne beka wo di abobra no. Fe be bia wo de nam. Wo di yinsam wa no. Oh. Wo di tuatua creator nanu masam. Etu kan Bible no aba beka sam wo Job chapter 39 verses number 1. Tie Bible asem. Job 39. Eja wa ado. Verse number 1. Bible nkasa. Yenti di obo ade na eka. Ose me nkasa. Wase. Ose die. Woni mo botan so emere kire. Wo a there is no creator no. Woni mo botan so de ba ade. Abrechi awo bre obutan so nwuramu abrechi unim na war time na afrote awo konso na afrote so tama awoko ya aka no a unim sai of aso wo hwe wa ku bi da o twa na anu ayi na anim nia ma ekoso o ni Nyansa ne chere se ena nyanyankopon ne to nsuo na obi na yese na wias na nkasa ena obi akoyi nature na nature no one boy who created nature? Hallelujah. Amen. Mesi we na Nyansa anye unsam. Yes. Wuti obi Nyansa, wuti ni Nyansa wo no wuti nsam no a. Wuti se ni Nyansa na ya den. Ajeje no. Ya ajeje no. Na ya wanwe ni na ekwaje den. Ajeje nsam. Te ajeje nsam na wokwa na wasam no. Wasa return nsam betufo. Ubesa akwa ba na wo hwe bibi papa bi afri da bi a wakondem mu. Ansa di ba be yi wo ho ano. Nyansa no na anye den. Anye wo nsam. Na Nyansa na anye wo nsam. If you be eche na de na watwache bola no na wo pemu asam e de ayi wo nsam bia no Nyansa he na anye wo nsam oba de mfa ne senka wo mi adwiri no omo ni so ntew Bible ne kasa na nko wose de wo kan abosomi a won afurudi akini wonnim sa nyama we nyina wonim bra wo de wo ana wonim bra moa e de wo ana kwai se wokoto wo ma se emu akoto wo muram awo mo ma na woto won awo ya chini there is no god omo ya den se woto won awo ya chini no omo awo ya aboa pa twirua na waka no no okam na se wo ma ho kokwa na obomodia no awo no hwe Nyankopon Nyansa bo akwa wonyini wo muram wo him yawe no the creator no the boss so basase ne oh yeah aboa ya wo na prekopa no anante yes onwia uso obi eni baabi a de Nyansa ne kira no waso omunyire prekopa yes na wo fiko na ntue wo ya kwala no awura gira na odi ne maame achi wansane ma won che why no oja esraso efunu mu se oni no why no oja esraso efunu mu se woni no wo bi na efunu mu prakatini ehuma nso na efunu mu prakatini efunu mu praka de wate praka a wate ahoma wate ahoma fidie yi no why no sane sa ahoma no why no sane sa ahoma no sane no to le bia ahoma ni bitimi ka ne nan na odi half no ko obekọ enso later na ahoma na ko sane why ni sane emu ana nkasa omunyansa wo ho my brother minim se Bible akasa kire se okwadwefo kwatati Angye suana kwan na hu Nyansa ne se tati ayedan hu Nyansa wow etienya unku na hu Nyansa hallelujah amen Nyansa obi awobi bara na wo dia na ayedan anye wo nsam anami nkotu ma okwadwefo kwatati Angye ubia no beka prophets oche wo mo do bia so omu Nyansa de obia obi but hwe na wo dia na kura na anye dai anye wo nsam Proverbs chapter 6 what's the verse number 6 no what's why okwadwefo kwatati Angye ade tati ane wa abo aben hwe na kwan oya abo kitikiti o se hwe na kwan ne hu Nyansa cheze di pasua Nyansa oya na wa na do watoto che e ya tam didie na tro konko de dai wo diu sa abo we kura Nyansa no otimi apply ni yie na no beso wa kirawo na so katati ansiri nipa
Ono no ni titire. Oso no ni titire. Oni opani ni sudi fo. fo. So wo titire wo awurade ya we wi mobo. Hey. Atati president way. Ni health minister way. Ni friends ni minister of interior way. Onibi. The education minister way. Onibi. Nanso. Omo siesu omaduane. Ehubre. Na oboabo na di bia no. Edi Nyankopon di nipa to atati a opese o jese wa apply wo nyansa ni ya. Hallelujah. Hallelujah. Wo be di ajimisam. Na di ajimisam so a obeka se tie de obo owo. Sansa nyansa ya de bo owo wo mu nyansa no a wo di ba wiase no. Hallelujah. Enu nko mo bra ma ni ye. You hear tete ya. Yes. 30. Tina timi ko fa bo ado be fie. Wo timi training na no ate wase. Yes. Proverbs chapter 30 verse number 24. Verse 24. In Norman 9 esusa wa. Enyema 9 esusa wa asase so. Nens omo ye nyansafo. Ya chiro mu nyansa. Enyo mu no munimo ya chiro ntatia number 1. Omanya omni ehoni biara. Nens omo siesu omaduane. Ewa wubrem. Nkukuman. Omanya omo honya dene. Nenso omo ye omo dan. Obotamu. Abuwa otese opro. Yeah. Akona ba bi odapa no a. Nyebete. Ono a bomodia tutu butanu. Hedan. Wakoye ni dan o. Anso nano enche dan oni pikas wona no. Bible kasa kire o. Intutu many hene. Nes omo nyina free nam akuaku. Omo nyina mebe. Omo nyina tibi giga. Sie nyina ye kwa simfosu. Yes. No mo saso straight. Aden yo man wo bi banchifu ho no. Yes. Omo kwa wi aba no. No man sa back. Verse 28. What's me nka say yo? Obetimi de unsa akire ehuneme hwan. Hwem hwan. Obede no machi obetimi de unsa say akire. Yeah. Nenso ne tintan na nam no timi ni say na to fam. Woni angodi bia. Ayinfo ba mu me na me ka chew. Opa kom Jubilee House. Opa kwanyfa police station yifa. Kwanyfa. Oba hu anansi tintan dey. Anansi ofia bia mu. Opa police fie ni say den. Hai oba hu say konwa bia se na anansi tintan dey. Ayin no mfa so ba dem wo no. Also mono special places do me dey. E wa yin fie bebre. Yes. Who's yes, you was a day acha. Wasn't tintambi. Yes, and Nancy Bia day. Yeah, Wabarente. This can be out with tie and answer. Yes, young one of that. Amen. Oman diasiam. And the other go with me. Nyansa free through Nyansa or Badia Diama or the Bababla. Yes. Swantiam fan and tea about Jonesam. Yes. Obadiam wow. Amen. Obadiam wow. Amen. Omadrin and Tiasiam. Amen. Proverbs 29 verses 9. Proverbs 29 verse 9. Bible Kasa. Obanyansafo. Also Banyansafo. On your Jimmy for the prayer. Banyansafo ni o Jimmy for yeah. Obi onimi nyansa bia. Hallelujah. Amen. Bible say men kwani o Jimmy for ni aprapre da. Atinye hunu. Obanyansafo. Men ni o Jimmy for ni bi da. Sense obanyansafo ni o Jimmy for ko di aprapre. Edi aprapre atinye dia. Se oye ho. O ka papa kire no. Osiri o. O ka nyansa sam kire no. Obi bi enim. Nyadi obeden obeti ase da humi bi enim enyadi obeji watomo da. Don't waste your time at all. Don't spoil your energy. Amen. And waste your time so you obenya Jimmy for bi gweden e kwa gina se moko no ye kwa kensi ode e ye ka bibi kire wa beti ase uyo bi a waye wadwe se wonti ase bi ase nti uyo bi mekire wa se mi mu da bi de wadwe kire wo no eno anu nti no Bible say eniu kwan say obi hyeda say de wo no we edin ya humi bi amem da bi ye so humi bi amem da bi oso banyansafo ni ogimifo di apraprea so ye ho ye de wo pa ye de ni gidi sansere kire no humi bi enim mfaso bi ama so dabi oba de mfale se amen omi adwiri no amen omo anu so ntew amen Bible kasa kire wo tufo ye we de bia Bible kan first James chapter 3 James chapter 3 verse 13 verse 13 yenti oba de asem ose menga se wose de nokure nyansa e say ye be hwe nokure nyansa
Quay. Mumu hai no Nyansa for. You say you tie me ne hwan no nim Nyansa. Obi abepaja de so nim Nyansa. Any nim the for. Pa ya ma menka se me. Aya besin ko a friend say ankafo. Yeah. Mental hospital. Okay, psychiatric. Gonna kore. Obi aso nim Nyansa. Yes. Onso mu go. Wo Nyansa besi ko fie. Wo Nyansa ni wie pe yenti na ho. Yes. Baby, I didn't Nyansa letra. And did you was psychologist or no? Before I be you a decent besin. Okay. Or shut that do find it. I check your. Okay. Now when you have francophobia, you see baby you are no coffee. And your friend back do by bright. And also say we were jolly come here, we be coffee. Ye be you are coffee. And just say do fee. Nasa wo. Yama pineapple. Obey any day. Yes, checking out your nari. No say daddy. If I show me do fee, yama pineapple. Me wo kro. Yes. No room we are. Me sensing. Me sensing we are. No my papa. Me mama me mami be me brothers ni be me so me dibi. I'm say wait. Ko jina this side. I know friend friend say akwa ba ko so on so bra. Hey cheese ko on so bra. Won so do fie na ma fridge o so ba any dey o say me so daddy say me do fie na me fridge me so ma wo horo ho me horo wi a me so me papa mu a me mama me biare my brothers ni biare am di fro ko won to o ko papa fridge o ko papa fridge no kure Nyansa no kure hallelujah amen me ko me Hallelujah. Amen. Ko papa fridge. Ni common sense not drink Chinese. Their Chinese one papa fridge. We are in Yana coffee. To ko papa we yenya na coffee. Honto. No so honto. The Nyansa ni Chinese one papa fridge. So no steady obi. Yes. So kwani ka so ba huru. Abroba no. Wa fasa. Nti obi onye man hu. Obi na twen. Yes. Do afa the same strategy no. So me so do fie me fridge. Me so me wash me huru. No room we are. Me papa em. Mama mami biare. Mama mi nenu biare. Mo say masa froko onto. But not dream the one to no apply no. Yes. You need to know. The Nyansa na no watch them. Yes. The fe no mo beba na ntetia hu ni say eso hu ni Nyansa say fridge enya dan yan papa. Obiara watwene. Oba de hu yemobo. Eti say ne say wadwene na ukura ne ne no e chew say obie ni ho obi ammo na unnya Nyankopon Nyansa ba mo kan asem kire wa. Nokure Nyansa. Wose nokure Nyansa. Mumu hai no Nyansa for. James chapter 3:13 wose mu wan na Nyansa for. Any nim di for. Manefa obra pa. Wose ti ayo do nim Nyansa na free soro no. Bible say fade ba de. Onfa obra pa. Ya bi obi say shiwi. Onfa obra pa. Rimpeteshi. Onfa obra pa. Pema. Onfa obra pa. De ajimisem. Onfa obra pa. Mushisha. Onfa obra pa. Tremo. Onfa obra pa. Bashawo. Onfa obra pa. Die tutu asam. Onfa obra pa. Nyansa we. Ye bobra pa. Nyam bi on Nyansa de bobra pa. Onfa chi ne nyuma. Wodi kire wadwene nyuma. Ewo dwoa. Nyansa wo mu fanya tutu asam. Odwoa Nyansa wo mu. Tuaso. Osi de an. Na se mu anytime warning. Anytime bonny. Any man so train. Kita man so train. Makuma mu a. Any mu ho. Any na ho agwon so ni Nyansa. Na mo di atro tie no kura no. Udi atro tia dan. No kura no ba ko pe. Yes. But wo person wo balance no kura no. Wo person wo di wadwen balance no kura no. Na wo di wadwen no e follow e be di no kura na e be sinanam. Enye ye da. Bi. Because obi no ni the creator na di esie ma na sin ye da. Baby. Me nsum nyame. But me make sure say me nkase ntia no. Yeah. Madwene che me say obi na bo me bai. Once owo nko ade. Na me nyim ba bi owo obi ti bi ka che say na say bi predia say onyame ame hu ni da de me dem asom. Na adwene na kura de wahunu da. Na sabe odi pakra ka bono. Na me na woni trim yi tofam kura na. Ye yi kura won sakura betimi a che de ode dwen. Si ye ni petri ma me to nsam wanya accident and ye ni tiri ma me nya gu nsam chem de ode dwena betimi a chem de ode dwene betimi a chem de ode dwene ade nipa ukasa sa se mo ni time morning so kita
nitan bone ene man so twuma na kita man so twum wakoma mu a na nwa ho awura enwa wa brante ene na mudi atro ene na mudi atro de tia no kora no we wa hyeda kawanim bidie so pese wo di atro ene tia no kora no you know wonim no kora bi ene wa kawanim bidie so pese wo di atro ene tia no kora no ye go hwe ne kora no ye go hwe be bia John 17 go ye de no kora no verse number 3 wo di atro tia no kora ye no kora no ye ni dan kwa no wani dan kwa no so be hunu wo so be hunu wo no kora nyankopon kro no me na so ba bo no eti no kora na wo di atro tia no wo di atro tia the creator. Yes. Romans 16:27 said Nyankopon a ayo nyansafo kro unted. It is a wood yatra tia no kra no a he's talking about the creator. Yes. It's John 17 the san can be here. John 17 verse 3 yeni dan kwa no so be hunu wo so ye be hunu wo no kra nyankopon kro no. Yes. When nya 20 creator no. James 4 now James 3:14 na se mo ma so twen na so kita man so twen ene ni tamboni o makuma mu a ene mu ho ene nwa so ni nyansa di atro tia no kora no sa nyansa na ukura na wudi kasa sese no emfiri soro me na me tro ye dabi nya hwe be afie ayefam me na me tro fam no dabi asa so nyansa ene okra ene nipa abrabom nyansa ene ahohombone dia na se ahohombone chekere ahohombone nyansa dia ye wi ahohombone chekere yes ahohombone nyansa ho dia ahohombone chekere baba ye nkɔ Timothy chapter 4 verse 1 Bible kasa verse number 1 no yenti obode na sam a chekere for true for na hohun kan pefe say chekere na bi mu no echire na bi mu bi me fa nada ho ni ahohombone chekere ade ben chekere ahohombone chekere ade ben chekere ahohombone chekere atwe ho actually be bebre figidie no eti ahomone cheche no say e nyansa e dai efri fam yento ye James ne so wo se sa nyansa no ye de kasetia creator no emfri soro na mum ayefam nyansa ayo kra brabo eni ahomone de eni onya patapa ahoche pataba basa na de ni tan abrabo ne be balewa ngwazasam masa ekom diwa ukankwa jasemo eno de Bible nkasa ni anko verse 16 wose me nkasa na de ni tan na ba bia ni tan ene man so twe no ahona sakasaka ene ne ye boni nyina wo nyansa efri soro de de kan ne sa na ma wo bobodi yenwe fo wo bia behunu ahote ewasumdue ewojo ewasomre mobrohunu ene ade panye ne ma de panso aye ne ma onye chinie onye nyansa fi su Bible so onye dan onye chinye enye nyaatwom onye nyaatwom ogutri ni aba asumdue mu emma wona oya asumdue ade wo twi ni pafri bonim yes mpie ni panhye bonim so nyansa so de chinie oba de man tiase ya on fa ne ngusangu so nyansa be ne kura wo a wo hu de wuro no nyansa ban hwana anye wonsam hwana wo nyansa no anye wonsam ewa dwamambom hwana wo nyansa na anye wonsam ewa kronobom hwana wo nyansa ensane sew ba wo nyansa chose bro de bi also ni mo limit it's not je wonsam o de me limit o kidney ana ehun limit ya wa huhuri also kidney the only limit to wuhuru to afu started doa unyansa do on de awie no once on us started tata unyansa no ana mo na wafu atropia se obi aya polish na fun utinya start yikes ensa na ebrew ensa na enuawo yes de nyansa na kire no abai wa ba bia unyansa kire wa po ho ma ese preko wanim se ekọ wachi tum na de nam wiase apo ho ma won tese be bi woni padua na nkasa sei asina nse wunya accident ye pam anya yi ye unyansa dodo de di wie no de unyansa che won sa aje wonsam misi obi tie mi kache wonyon kache woni se ampa eya AGYEMANG wani tie bebre no unyansa na kura wo se won fa bi won fia won ma Nyankopon control won ma de yaka ayenya masa mesraw se asori bi ni wakona nya enu nche se asori owiase nyina nyeden enye se so
phobia bukwase bia eno nche se asofo nyina nye men ni sofo bia chi eto da bia obi di nipa bia chi e won nipa no mfom so awaye ho na odi abegina se nyankopɔ bia ni ba bia me pa chi nyankopɔ na ye obone e wonu bi na afom wo ade na wo de ko sign the creator no unti obi na so da me sesam bebre mo me yanti obo ade na se wate na wankasa wonam ho yi ni de bia na wo toilet e kita the same color dabi to da se sign bi ensuo bi wo to me lo wo de me bo aka kire me e bo etimi yes listen king tintinti who was your friend ship it yes a bad spread it yes this one lokwa Jesus timia who wants to swap it me ba no nka say sustain yes what be say what why do yes and so ono awanya dai oh my and akwa bi ne dia ono just wa gino wa nyi driver ni a ono wa kaka no se wo twa no to abase sia na passenger sikem na ade so stay national to na opese wo e mantem to hwe na nye ye na ode to de to no so no bu no ode hwe seje bi ni toileta o shi ni seje ofuso ko me fast Nyansa chances were musu amfan one more. What he was one to say Jebini. The message, Umfanchame. Body who you amen. Of finding what's amen. Nyansa Ben a crowd war. I don't want some. And if I never want some. Anna Ayaja win some. Hena Nyansa crowd. And you win some. Young kind quotation when I'm in Comra. Yes. Romans chapter 2, verse 4. Okay, can some for sa wo nyansa na kuro munua. Na se wonwi na kan mo udidi emen koba ye de ope. Chere de oye bia ope so ye bia wo ye no afa ho adia. Eno ncho se wafa ho adio. Bible kasa kire. Romans 2:4. Unyini chat ye Bible. Anase wuti na yem ye ni boase to. Anase okay kan some fu we. Na wati nyankopa yem ye ne boase to eni na buju chere bebre etua hu atua wati na watu na buju chere no wanyama wati hu dan etua wati hu atua sa so still woni se nyankopa yem ye no ananim se na yem ye na buju chere bi nti ediru kwadwe sa chere mu ana time wanyama no otwe se nke bia beze sa wadwene time no wanyama kasala menko tu nyansa no ye kan ko verse 5. Koso wakuma den eni akuma prima wanyanti obuabu abufu ano Onyankopon se obuabu abufu ano edi wo twen Nyankopon abufu o de twen obuabu ano atwen den na abufu yes na do beti tana ne sabe so mu se ten ni bebuti su wawu ma yakọ onu na obesusu nipa nyina nyuma ama won mako wona wodi papa yo mu boase to ayu hwe nani monyam eni die eni ade empro obema won dankwa na wona wo fia tutupam ntie no kura no na wo tie de entino tie de Onyankopon no obo so basas na otie na tua no na wo tie de entino na wo tie nyama entino no wo benya abufuo ni den awreho eti nyeda beto bo atwa suo fra no nye sada na mpafe be dai ebesi me ko commercial break ba akane no na yene muano na washisheda so ene die wasisana fadie Nsam the kingdom of God is at hand. Beware of spiritual 419. Nsam Shekot, Tifan will be emphasis, and no 9.
Anu kwasamo Isoya dosu die Ensu Mia sipa Mama Malina Mama Wise Nyamia Kwainwa Mama Malina Ewompa se Asomna doso Isola doso pa Ensu Wanyamede Womuna Musambi Womu Echinye bieni mo Asomna doso die Ampa Ensu Krone chiwati Toso ni sebena busama so chimishe Penswele Majenga brini kobi kaweni na she Akane no na yeni muono Inaje wajisi kansa na wafaya Tobi kwana kosa ya Inaje wasisa wafadie Wawewe ya Wati Ebrena wiedo minia Ebrena so jidini Eyedi so nya okupo ni chosem sia Yedi be nyami adwumano Obisi ya sori bia ya sori Pati oka wabwa enya sori bia na ya sori ojidini Na yese osofu achi ebreni munusu Afrena safu menina Lord to when him say While we are in the bra we are praying Nimusuna Yaria Contribia many parents inside Blabedia Quanchene Juma Boye Yami Muna money Afedia Quanche Muna dosu And then I doesn't I trust someone in Contom Ponqua Nami Mania Diempo Sorry, ya sorry, Anka. Anko confora so dem kwa jini so menfri osofu obi ho. Eko ye chenye glasia. Hallelujah. Amen. Nobody here was it. Amen. So nam doba Yeshua mezi aso ama doing atu yen. Amen. Asamre ne da ho no. Yes. Hwe na Nyansa ekura wo na anye wo nsam. Yes. Agye wo nsam a odofo bebre. Yes. Omodia na pa ho achi. Yes. Na bre ho ase. Yes. Na onyankopon asam en control. Yes. Na mbo Nyansa no ba. Hallelujah. Amen. Bible can say more 1 Timothy. Yes. 1 Timothy 6 verse 3. verse 3. Ose men ka say. In kontompo nkyerɛkyerɛ. Ya won kontompo nkyerɛkyerɛ a obi betimi Nyansa abitiu. Yes. Bible be ka bia kyerɛ. So bi kyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ foforo. Ti aye Nyansa efesoro so bi kyerɛkyerɛ Nyansa. No one pray Awurade Yesu Kristo nsɛm na yɛ. Ya wan pray ya genkwa Messiah asɛm efiri n'agya Elohim ya wankyɛn no. Ɛne nkyerɛkyerɛ ɛde kɔ Nyamesom pa mu a. Wan tichiw ne Nyansa ma nyankyerɛkyerɛ de obɛkɔ akɔgye Nyankopɔn adi sɛ yɛ wɔ ba ade wɔ hɔ a. So di pa no ahoran. Sɛ nipa no ahoran yo. Onim hwee. Wonim hwee so obɛka so oni bibi. Ɔyɛ de akyinigye. Ɔyare deɛ bɛ adeɛ. Akyinigye nti deɛ bɛba ni mu a wantu nhyamea na mantu treme yɛnhyia yenye sei. Nobody. No. Ɛne no kutwerɛ. Nyunkuntwerɛ wɔ abrabɔ ni mu a. Yɛfiri mu ba ne ne tan. Yɛfiri mu ba ne de ne ntan na bɛba. Kunsu. Pie mu a ɛyɛ haw. Insecure. Kɔso. Ɛne nipa ho adwene. Nipa ho adwembɔne timi pie wu mu. Manso tia. A prepare de enyim de ato nua so. Yes.
Masotria. Esenipa. Omadwina sai. Omadwina den. Enso mo so munim nyansa. Ne kura bo wona. Ebanisa na no kure. Abowona. Wosusu se. Onyamesompa no. Eye adependie. Onyamesompa. Yes. Ni onyamesompa ne. Yes. So for be nyansa che ne say. Onyamesompa. On modia na onyama de nwa tontro bi mu fanko bunyame ma. Omomodia mpa jongo besu di nwo no enane na anointing oil. Tindo kwa so dem a awo chem petrol gallons agi wo say ma so for nyansa che ne say onu ebula so tonto nsuo abi nti adeton aja so dem ma tu be hie obi no ofira so dem ba rubber bag kura no onu so nyansa che ne say won kodi dwa wo Nyankopon fie wa to bibia rubber bag ya kai nam so akoye nkwan okay edifu samso di nyansa bi emfi soro ebu Nyankopon ma nyame miene no se Nyankopon bie nani this one ti obi yade o de be hye nkom ni nyansa de kye no odidi ni nyansa ho nti ye won krofo bi a osofo bi di nyansa aboa dom anu abebu dem wo se san krofo ni nkaso mo yare wonya apache wo se ni apache abetra so dem uwia ofa da na cha kwajo 5 million or 3 million unya mumu jade bebe one day bebe bofo besi woni se wo Colossians 2:4. You can Colossians chapter 2 verse 4. Me kaway. Enti mu amutie me kasa asem we. No bi amfa na ada asam. Antom brede. Amman ko di na chi man nyansa ekura no. Hallelujah. Wa mfa unomum. Yes. Obi si Nyankopon asem we di wo ba yakwa. Ono so nanu asem betima wa adanya kwa. Yes. If you don't, I'm telling you. Yes. Because Nyankopon asem no obi na kan na dani obi edani obi akwa. Wo so nanu asem betima obi adanya kwa. Yes. Colossians 2:8 no. Tu kan Colossians chapter 2 verse 8. O se ntimu hwe yie. No bi amfa nyansa pe. Eni na da hunu. Enam ni party sam so. Eni wiase fiti asam so. Enam Christo so. Am fa mu no mum. Ya kenyansa me so obi awo bi o. Bodam fo ba bia na level na wadu nu. Ni so nyansa ni bi ni wiase. Wo de bodam fo bi anu asam o kai. Sadwe ni nyadwuma. Wo de ti asam yo kai. E dey na that mountain ferry. Sadwe ni nyadwuma. Mo ble. Ya ni e ble. Inte da fon gwa tin ferry. Mo mi nyadwuma. Yes de twi fa ni afepa ho ni edi. Ya no, da fon gwa twi ferry. E dey na that mountain ferry. Mo ble. Ya ni e ble. Inte da fon gwa tin ferry. Mo mi nyadwuma. Yes de twi fa ni afepa ho ni edi. Ya no, da fon gwa twi ferry. E dey na that mountain ferry. Mo ble. Ya ni e ble. Inte da fon gwa tin ferry. Mo mi nyadwuma. Yes de twi fa ni afepa ho ni edi. Ya no, da fon gwa twi ferry. E dey na that mountain ferry. Mo ble. Ya ni e ble. Inte da fon gwa tin ferry. Mo mi nyadwuma. Yes de twi fa ni afepa ho ni edi. Meda was. Hey, Asemu. oh, adweno. Dia chel. Yes. Onim. Once adweno onim say, o se munna moye dey. Mo bre. Ono Muna mo bi edwuma. muna won asa yusu wadi muna madwen. Eye edwuma. Ne ono de na ye den. On say adwen obi a obi. On so obi a adwen. Tie fi akwana no. Mo san mo bi na tie. Mo san mo bi na tie. Da fon gwa twi ferry. E dey na that mountain ferry. Mo ble. Ya ni e ble. Inte da fon gwa tin ferry. Mo mi nyadwuma. Yes de twi fa ni afepa ho ni edi. Ya no, da fon gwa twi ferry. E dey na that mountain ferry. Mo ble. Ya ni e ble. Inte da fon gwa tin ferry. Mo mi nyadwuma.
Yes, it me funny. I pepper when you eat. Yeah, no, I found great with Freddy. At the end of that month, Freddy. Eh? About you, what means a similar kind? When you singular, yeah, or you supra, or you mona mobre, Nayandia at the fam cra, your funny proper one yedi. It only group required. Hey, Fiona Nyansa na Nsam. Obi won new level way. Debbie. Where soon level way no? Obi atra no. Ono on kasa. Cool level woman no. On kasa. Level ben wedri. 1 year 2 more. Osenka 47. Osenka 47. Verse 23. Verse 23. Midi Nyansa. Solomon so wadi Nyansa. Maso yenim nyina hwe. Wadi so we mu nyina hwe no hu nipa mu ahodo. Meka se. Na do kan ni se. Mehunu Nyansa. Obehunu Nyansa. Nanso. Na ne mentam wa. Eti obi tie me na oni Nyansa afiri so ne ntam ya dai. Ewa. Akwa we. Omuntam wa. Kasana menko. Wasi asidi ayi midi Nyansa wadi Nyansa wa kura no no aso yenim nyina hwe e ko so nyema bi ate se mu oso wem meka se do kan se me hunu Nyansa obehunu Nyansa nanso na ne mentam ye den ewa Nyansa de kura wo no die free so ne ntam te sai ntam wa ase ye die edafam kura ye fani aprapra ye di na modie mona mo bre ifani omo ye mo no ohun level bi and don't use the word modie mo bre odofo wutie me so en kan je so ngona ni Nyansa utim fa mabra mesra gisa o ma obo ade ne bam yes na sam gado yes as what me about nya brabo Osenka 47 it Nyansa no Osenka 47 customer verse 11 Nyansa ayesi ahunyade ayemfaso amuhunu ewo wiase Nyansa nyunu asetena etisisika enyunu asetena. He's talking about the creator. Yes. Nenim de yemfaso Nyansa di ni wurankwa Una wenya no ebe save life. Yes. Ebi ni Nyansa. Oba de man ti ase ma. Amen. You can Bible no Bible be ka say mi a chewo busi ni eluba ebu ase say. Wow, oba ka say mi a chewo asem no be ka no tie na hwe Job 32 verse 6. Ose dey. Ose na busi ni elu. Aya balaka ebu ase. Medie. Mi yabofra. Modie. Moyankokora. Enna matome buase se. Mi suro se. Meka de mi ni mo kira. Obeka de oni ma kira mansan. Meka se. Na de okan se. Wo ma enankasa. Enna. Se be di 20 years 90 years. Ya mankasa. Ifidudu Nyansa. Nyansa. What? Tia you or sim Fiduro on Nyansa na de ba de. Ampa. Na mumampa. Huma wada sani. Eno tu fo home. Me na me sure Bible no. Eno tu fo Nyankopon no boss as greater na home ye. Ena me hunu mu. Ena me nipa hunu mu. Enye mo manyi pi. Enyo wahu asem na Bible ka no. Bible ka sa o. Nyo mo manyi pi. Obi a wanyi pi. Eno no Nyansa. Eno nim Nyansa. Na nyempen no hu atebo. Etu obi obetnya nyine dum pempen so obi onim Nyansa. Nyempen ne hu atebo. Nyempen fo nkwan so ne betnya hunu Nyansa. Dabi. Etam se muntie me. Busi nyeli hu se muntie no. Me so me kire de me so nche de onim. Orofo wutie me ne. Hwe na Nyansa anye wo nsam. Amen. Oba de mfane senka. Amen. Ohwe nyanya de bi wo Psalm 10. Nyanya de wo Psalms. Yeah. Psalm 10 verses 6 to 7. Verses to 7. Yeah. To 7. Right. Yenti obo ade asem. Ose dey. Ose na kuma mu se. Ose enne obi timi sin na kuma mu se. Meri hihim da. Me enya de me hihim da.
then you know me need the only amani biara me makase bibi ntomi anto me huna mani biara me huna mani anto na de obi na chi owu oku obewu ha obi enu ochi owu oku esu owu was say nipa no na say nipa no enumi eni nkontompo nsam eni emimi die ahye na numu ma nkwasi asam nkwa how ni musuo ahye ni tachema mase kasam na ya kwa ya smo okay osemo na mobre ene da fam kura timfadi akwa bi so obi akoto wa che na ahwe gu ka akwa mfimfin Nyansa che no sikwa ohwa no tena fam o se enye ye nti oti fam wo ka akwa ni finfin ana odi wa che no fam wo wow ana pi ukoso kosoma no ababi da nche no so de bow aha police ni ba na che no masa mesra ncheme na de we intensi what's the what so we watch a pa be hwe gugu but asem no ka no ba nyansa na nche se intensi de na se wo se gu adem na yede wo fi kwan nu but intensi nche se traka kwa ni finfin ba nyansa na nche se on track kwa ni finfin na traffic block na ya wa di so kwa no de aba ne but the police ni pio se masa mesre ncheme na sa de we intensi nyansa a chance only do kwan into a my traffic Dabi adagye wapo adwuma efa no montwa no oni di wie mu wi amatwemako na ntanye dan intensi oba de amfa ne senka wo mi adwene mu eti bible ka sem bi hwo ye na obi nyansa bi amfa no yankori sem bi e wo the book of Galatians chapter 1 verses Galatians chapter 1 verse 6. Osemenga say yenti obode asem wose eye wanwa say matwe mo ho ntam ene bi mo twu mo afiri nyankopon nyansa no ho efide wafra mo efide wafra ya mo no akọ asempa foforo bi achi enso anya asempa foforo ya enso be ko nya asempa foforo bi nya de nipa ko ba bi na mo no efiri pam ko se hwe nipa bi wo ho a nipa bi wo ye mu a wo ham omo han na omo pese omo sisa Kristo asempa no na sempo yen nempo pause yen ana obofo bi every so be ka asempa foforo bi kira mo a ka de kira mo no a ka chose there is no keto bi ani obofo say ni pan won na ya nre ni be wi ase a ono ya